my God. Atafo atwa me ho ahyia ewo abere nyinara mu. Nanso meji wasafo Awurade Nyankopɔn di. Awurade onne paida na obɛkae wo abere nyinara mu. Onyame matafo na atwa me ho ahyia ya. Osuru onyame matafo na atwa me ho ahyia ya. Nanso meji di sɛ Awurade di na worempa me no. Odi sɛ wode wo bambɔ ne wa ho di no. Ifisɛ wonim nea ɛyɛ wona wonim nea ɛyɛ na wayɛ ama wo ma. Anya matamfo ne hyehyɛdeɛ no wabere ni o wabere ni ya wabere ni ifisɛ nea wodua no a agya no no a na wodwa yami ai nipa no ana wo ne na mwura mu ɛwɔ kwa yɛbrɛntuo mu na ɔne ne nyansa ɔne ne deɛ no na mmɔ nan nanso Awurade oduru baabi a emu yɛ adiri na n'adwenkyerɛ ne sɛ wapa ne dɛma bia nanso saa na woka ne ho meni sɛ n'atamfo a atwa me ho ahyia ɛberɛ yɛ mmoa yɛ din ɔhaw ne amane atɔ me so meni sɛ w'Awurade wonim nea wopɛ ansa na wayɛ na wabere yi Nyame me se wabere ya enti me deɛ na mempaba meni sɛ nea medua no ɔno ana metwa why na ɛde ne wato Awurade so a wɔde ne nwammɔdɔ biara da ɔna ɔde ne wato asafo Awurade so ama na anim akogu ase da biara o menim sɛ ɛyɛ wabere mu awo me Nyame matamfo na atwa me ho ahyia ya Awurade kae me mmɔbɔ gye me firi matamfo nsɛm mu Awurade kae me mmɔbɔ gye me firi matamfo nsɛm mu ai ɔnam kwan pempe so na ɔreba ɔnam kwan koro rebɛkɔ sɛnea ɔbaa no no saa na ɔbɛsia kɔ ne nturo awo me Nyame me se wo no ngyaa me daa